Ezekiel ti aduanansia. Sa Awurade Nyankopɔn sie nie. Emu fem abenwa pon kese a ehwe epueye no. Won tumuara adwumayo nansia no. Na homeda no die, wonhini, na bosome foforo da no nso, wonhini. Na obrempon no mfiri ehun fem mfa epon kese no ntwo no kwan so. Mejina epon kese no aponwa ho. Na asofo no mo ne hye afodie ni na somdwe afodie. Na onkoton sorry epon kese na aponwa ase. Na onfredi na epon kese no die wontumu kosi anwumre. Na asase no so man no so nkoton sorry epon kese no ano. Homena ne abosome foforo mu Awurade anim. Na wo hye afodie a obrempon no mfamre Awurade no nie. Homeda nwantinsi a woni dem ne odwenini a woni dem. Ni aduane afodie odwenini no die efa ni nwantin no ho aduane afodie a ne nsa besoso ne hususuto a eka efa no ho na bosome foforo da no na ntwiburu a oni dem ni nwantin sia ni odwenini biako a oni dem ni na ntwinini no ho efa ni odwenini no ho efa na onfa nye aduane afodie ni nwantin no die sede ne nsa besoso ne enhususuto a eka efa ho na se obrempon rebe hyeni mu a onfa epon kese ncho no kwan so nkomu na onfa ne kwan no so mfredi na se asase no so man no rebe Awurade anim afahye no mu a de ofa etifi fempon kese no kwan so bemu besoroye no wonfa na afo fempon kese kwan so mfredi na de ofa anafo fempon kese no bemu no onfa etifi fempon kese no anu mfredi onsane mfa epon kese a ofa mu bemu no mfredi na onantete infredi na obrempon no se oribemu a onfra wo mumremu na se orifredi a oni wo mfredi na napon na ne afahye no mu aduane afode nye nantwinini ho ifa ni odwenini ho ifa ni nwanten ho sedie ni nsa besoso ni ifa ho susutua na se obrempon no rebebo ayemye hye afode ana ayemye asomdwe afode amerade a ene wonhine no epon kese a ehwe epuye no na womo ne hye afode ni na somdwe afode sede woyo no homeda no na wonfredi na ne difrechiri no onto epon kese no na odwanti a wadi afi a woni dem na fabo ohye afode Awurade anopa na bo na siesie eho aduane afode da anopa efa nchemu nsie mu biako ne enwo susutu nchemu miensemu biako na onfamfori isam no na enye aduane afode Awurade enye da ahyede da na monsiesie odwanten no ne aduane afode ne enwo no da anopa eye da ohye afode Sa Awurade Nyankopɔn sie nie. Se obrempon no de ne japade no bi che ne manu bia eye ne manu die won japade mu chefane no na se wode ne japade no bi che ne nkuwa mu bia enye ne die nkosi ahofadi afi no so na ensane nkoye obrempon no die biu eye wono nko ara japade ne ma na enye won die na nso obrempon no mfa omanfo no japade bi impamo wo mfiri won chefemu onora ni chefanu bi na onfa manima na woni die ebeye na wampansa memman mu biara enfiri won japade so Ena odimi fa okwana eda epon kese no nhyemu no so ko adamwa kronkron a eye asofo dia ehwe atifi fam no ano na hwe afa bi wo ho atoye fam akire no ho a na oka kire me se ehane fa akon asofo no benu asodie ho afodie ne bone ho afodie no na watoto aduane afodie no na wamfa mfredi anko ehun fem abenwa no so ankote oman no ho ena odimi free adiba ehun fem abenwa no so na omaame sene ko abenwa no ntwea nan no ho na hwe atuntuma bi wo abenwa no ntwea biara so abenwa no ntwea nan no mu na ntuntuma a wabram ho wo a ne ntwimu ye basafa aduanan na ne tre aduasa ntwea so ntuntuma nan no nyina nsusuye ye biako na bama bi twa ntuntuma nan no mu hie twan na wayoyo muchia mama no ase de atwa mu ahia na oka kire me se yenum ni aduano adan a efie no mu asomfo no noa omanfo no kumafo de wo ho